go asofo kumasefo enknafo mfrekuromfo dantanofo ade bi ebebo bi abonsi adefo asoso obi aye abobade na anu ototo ne emadin no oduru adwafo ho no na obi ti ho dada yefo kwasi no kodi ne ho danse enti aseda odeda no se ade bi ebebo dini bia emfa fokwasi dini emata ho sa abre na tworo kronkron ni ha enti ya nka tworo kronkron wa asem ne ye kana nanom atetesem Mpanin asem na maniso na kwasumu asem a ye kan so de toto atete asem ho na de banne tworo kronkron an nipa nyina ja na nanom achiridie na ye di asofo ne ne machira na otimu se ye yayira evi se awade kura mu afutuo no obi tu obi fo se kwantia imusu uhunu se obi asemu twam anfo ani hwem ena fei die twato se uhunu asemu ebehye wo be ma bufuo wo yire ho a betimi am wadi awu a aya ada ho meso ni nyina ya ko na fo ya na de bae Meet Chow show na mohwe Meet Chow show ene yadru akiri yaba panyin ba ko na ase o ne fie panyin yaba tetensem ene Amammerɛ Abakɔsɛm de a odamufo a opanyin de bisese na ase ne yaba ene yebehwe edinto die ntempani foto din Abakɔsɛm bi wodi to ho ana die ntine efre bibi banche ana ase kodu die ntine efre bibi bakon ana ase manu ana ase mansa into panyin de bisese wa opanyin akwa abato Meet Chow show mejo so awura mi wura we de emre tie kakra but ibesa ahwem bankum so na machi opanyin so opanyin akwa aba ewura na odin de se opanyin we de ya otawia okay opanyin ya tawia so ewo mensa bankum so na opanyin de bisese so etimensa ni fast opanyin enche meda kasamu amaw Meet Chow show na ye wo so ye kasai edin to ene efri odumko baba ade mpanifo to din Abakɔsɛm bi wodi to ho die mpotin mpanifo to din a ene ne nyina yeso edi din frɛ oba ade no ma meda sipi edi eto de ewo kwan anana mo fa so a atetesemu akire ye se ade we di sei motoka wo ho achechireta wo ho ade bia nananum tu din bia no na wase na ne ototo ne amadini ewo nananum Abakɔsɛm mu wo firi bunu manye ye frɛ na bobade ono na ebobo ne amanyina din enti obobo dini na kodru asantemem okodru krobi wo ho ne frɛ ho adwafo ye frɛ ho adwafo eho no odru ye na dai si ho dada ena bobade bisa se enti kromu munumu nipanim ena abobade je fokwasi ena na ti kromu ho fokwasi ena na ti adwafo ho enu oje so se kuro die nipa wo mu a
ena ye no obisa se eye wo hwan no wasi eye me aboboade a me bobɔ ne ma nyina dini baako a me firi bunu manye ahanko ani bia ma beduru ama beto se enipa wo ena fokwasi pie firi dan mu na dan o pie firi mu no tete no na eti sesie na ohemu opie ba no obisa nse wo so ni aboboade ena osia me ni aboboade na mananti asase anu firi bunu manya beduru kromu adwafo ha me beduru ha sei no ena mahu se daasi ya na me so me hunhum mu no me hunhum kyerɛ me se nipa te anti na mbisa ya woje me so na wabade a ene se bɛyɛ na nipa nyina bedi dance se me fokwasi wo ne fokwasi na me ne aboboade no me pese odi machi na wodi dance wo ne ma me ye no ho enu wase waka sa amate enti fokwasi di aboboade achi odi aboboade achi ekoya miura said ye kan wodi nachi kodura dance akrokyere eho ena woka kyere aboboade se wagya na busua nyina wachire obeto no na nyo no nko an na wo ho no wo yire no wo ma enti wo pese wo sai enti aboboade asem woka kyere no an se wadi machi efiri ho abeduru ha na wo se wo besai ewo machi wa ha no ye befre ha se adanse emem enti akanfo ye wa danse mem ye ka danse a firi buase eko eya danse na bra wo sai no wo sai akono na miwura wo bisa ne se na wo wade na wo fokwasi mimfa na wase wo ja wo beja me ni adanse a wo bedi afa me ho enu o se media ade a wodi edi me ho danse ebe nse ade bobia mu no bo me fokwasi dini bata ho na me nipa nyina hunu se me fokwasi nam di aboboade ho adanse enti ye kan ye se ayom sofo ye bofuo ni dina ani abo kromu adwafo fokwasi din go sofo kumasefo enkranfo enfire kromfo dantanofo ade bia bebo bia bonsi adefo asoso bia ye aboboade na anu ototo ne amadin no oduru adwafo ho no na obi ti hodada ye fokwasi no kodi ne ho danse enti aseda odeda no se ade bia bebo dini bia emfa fokwasi dini emata ho enti se o te se godofo ayomzofo faadefo dade so abafo kumansefo enkranfo hwa edini bia bebo afo soso bia ya aboboade ade anu wo tutu din ye nananom ne yanim tworo kronkron en wo ma kan se eye nyina ya adamasefo nanso nananom wo Abakɔsɛm se ye wo nipa wo mo nso tutu de madin every se brebi ni brebi baba kroni na bosie nyina e baba abeka ho asem sa adwafo ho no ye fra ho krom adwafo ewo kumase ye kan na ye mfa potoka se bia mbam ye wasante mem kontanse adwafo sa na dodo na tabo din se kontanse adwafo eho ne ye fra no krom adwafo ehwa sa kurokuro na fokwasi no ekodi danse ma yedi ni dini ba mu se waya danse ewura nti ade bia bebo dini ye bo fo no soso no ehokro na ko na fo nso efiri yo ajame ma kasan ko akiri ekwana ya busua ba ko wa santemem semitwase ya to mu firi adwafo eye continental side ho hono mu firi ba yo mitcha so na ahwefo mu so yi ye baji sima kakra na ya dan ho aba ye ba opanyi da besese na betoa so na opanyi to yaso so bibi kan onso no bibi aye dai asoso
Meet Charles show no manugusu amohwe opanyin da besese ewo ye nchen nana eye kokko man hene chia me prekope nana kyerɛ Abakɔsɛm die nti a edinto ba ye na hwampo na edinto ye dan e ba ye de Abakɔsɛm ende bata edinto ho die nti na ye to nipadin na se modin anase obo ade no madin opanyin te we wo menche opanyin nana kasa na wo kosan bibusa na oboso otafre opanyin no kakra na nana asema wo kan pese metafre na no kakra na de wo mu asema odi kan ye no na ehonom no me pese me bisa nana se na sese no de wo kan ye no man an komadwunu mu ye pese wo san ka na menso question bi baby obo ekwana so no oh okay ene kese pese na etwa asem so obo kakra bi na metim bisa no kwa na metafore na no kakra bi baby obo kwana no me da sipi opanyin tewe so kasa na we de ye nya mu opanyin se oni hwie kasa se na opasa ka wotowa so fidi baby a ekwana din be pie mu no wo kasa ye mu no ka wotowa so to de kwanda ho we mi wura aseda no a na eguso a ye de ho ase amutia na kan wasenchi anti nipa nsam amfunwi aboa mutia na kan no kra ni se eho ena ko nafo yefiri ye de ye akwo nafo nanane akoragima ye kwa akoragima na kire se wo firi kokofu asaman we say eho enana kokofu awekofo enana edi hoso de ho ne se wo mu koduru ho no tete de ma akwo na piesie ye ka akwo na fo nya se ho no wo mu firi ko abusua akwo na wasantema mu ni baabia no wo mu piesie eni adwafo na akoragima no ye bofo akoragima no ye bofo ono ne pesi ye te se de enemre ya wo peyasie ya aboa tia fom kura abofo hunu ne nan ene ye hunu se na ye betoa no eho na akoragima oye ne ha ti akoragima ko ahayo ewu kurumu adwafo okoduru ho no ohun se dutai kase bisi ho amoadom ma ewo wiase nyina na wodua na se pebre funtam futuro nanso okotena ho anu ohun aboa bia enti nananom hye no se onkota ankopim se obekum aboa ne bi firi ha mu ho aba enti okotena ha mu ho na tete na edwadi nananom nso yedi hu dwuma wo hoda kuru bia no pa wakote wira mu ho hye do tobim eno hu se ewira mu ko ewira mu nantwie wo mu to aso be se hanum 500 na o mu ba no sei akoragima na mfiri kwa ayo akora me hunu se mo adom se ebi namda edie be pa na asia amama hunu mo adom sei ne yamuhie no ogan se mo adom sei de hu ye ne na ye bofo a se de abofo sem kire ye no ye ntutu wu enti meta ya na mahwede emoa no ko emoa ni nyina ba no o mbeduru dua na wo hunu se moa no afuntam ase no o mu beduru won o mu nyina betwa dua na sihia ema o mu kandifo no odi wo mu anim no enanti kwaye na si nyina bra no wo mu kodwa te se dibimu amu ye wayo mu so na ye nananum fira sumura ni anam wira mu kwai na ye bago sudwa na ye beso ye ho enti ye ho ena akwo no nyina beso ye akwo no nyina beso ye wie ye no eno a o mo pani no nanti ya wanti nipa bia anka no owuro ne nwuma gu ho dane nipa akokura owuro ne nwuma ne gu ho na chi no ema muaduma ni nyina obi ayi ne nwuma gu ho
na nyamianum so ohwe abo te se nantwie no adane nipa wo wira mu a wa so ohwe ni nyina so a be ye ofe enti emaba wom enkwala wom emrewafo wom nketesia wom nipa wodo se de ne ye TV asi saa no bina akora gima hunu ye wanti ase na tete na bofosem so ne yedi ne bene o mene ya unko ha enti de ekoba ense minua akora gima hwema amoa ni nyina obi aworo no ho a no oso ne kentai no oso ni ja no oso we obi a de besene firawe mu so akogo so dwa wo mu ko dwa na ma ekowie se enyuru dwo no akora gima sa akote ho ohunu se moadoma na sa be yense nkyerene a wo mu ba wo mu yeye no pani ni fa ne ngoma wuraye no moadoma nyina fa wo mu ntoma wuraye yeko anu mu sa akoe wasi dabi abofosam de yehunu dako enwie ede di hobi ono akora gima sa akote ho yewuku adadwa sekina o sa akote ho wote ho ne moadoma ni nyina sa ba hobi o ebe ye de o mu be ye no da no okoe wanti ase no wa bere watia wo fie nanso okoe wanka na Ahintasɛm ankyerɛ no wasa kote ho ne mprensa so na moa no ba wuro wo mo ho mo koe no si dabi se de akoa yi wura ye ho a ye ho fesitie ene wo mo ani monyam ni se de wo mu tiri ni a ye bibi ate no mewale bi enti ohwe ababa pa wo nwo da ni mpoku asisi wo ni nufo tuetua ho no ebre moa no ko odwa no akora gima kofa obesia no ngoma de ko ni fie enti ebo no mienu ko no miensa ne sanse wo mo ye moa no mu free forest mu akiri baabi na eba ni nti ebo no miensa ko anu wo mo kra kodwa akoda enti akora gima esa akote ho okote ho a moadoma no befa wo mo nyina ngoma ko ye no na baba na ofa ne de no we nyane ngoma nti we ntimi ana ni nipa anko we ntimi anko nti na kuraji manzo te ho nti akuraji manzo fa sabu akwa besi timpom na obehia baba no se ade esano na ni nuanu makwo ni nyina akọ no obisa ansa na hin na akọ no se na busuafo no ye ba ye kọ no akuraji mafa no ko fie okoma ne ba bi dai wadene kwa ya ni nyamene no kura ni msade no oba no ofesiti enti akuraji ma ofa no wofa no na chire ne nwoma no nso wode ma wo maame abere wa se enwoma no kopem se da obebisa nwoma no ene wo maame mfama no ntisa wo mu obi anso nwoma no aboa no ko no nwoma no mu obi anso kopem da obehia enti akuraji ma ne tena ya wo mama akomaako edu nyamianim enkwala no so ohwese de maame na ho ofe eni ni nyina so ositie no wo ma wo ni akuraji ma wo na minu anase wani se enka wo kura ka be ware bi enti bro mo wu wieye no na me da bi sese me pese me ko ware akuraji ma eba na wo ye kuo no eba ni bia na akuraji ma ka kire me se wo ye kuo bi nana me bam jo ho no muti asiye metiasia judge ko odum kakra like say what chire how said ekona abusua ne se baaye ye di free din to how is din to abobade baaye bobubo din ma focus so baaye ama fe ye to din se ayomsofo anagosofo na se enkranfo ana se tachimanfo na wode ya ba besi baabi a obebetima chirem amayehu sese ekonafo mokra masini ana se hana mu free ba ya ene na crowdem kakra na ma aja tewia so aja tewia opani da bisa sakasa wo bebeka me de wakasa yehu yesi tete obi nim a tete obi kyerɛ wakasa yehu ekwo nafo kwan o mofa so a yeto ekwo na din na wonto aso na yemfa nkɔ yanim na bibi wo ha wonsan to aso
na we de ko nan de ye se de hu kwan a ye fa so eto ko na din na on to aso na yanko yanim yo eja ntisi papa na de oba ba fie o de ma obi an ho fe pa ba fie na beda wafa no di ne kosi ye anase ko wie sei me da se ba bi e ko wie ye preko pe de ko wie enso one na wo mama akoma akodu e ma num enti me da bi sese me pesa me ko ware bie me ya yukuni enti me ko ye no ne ya bisam se me yedi ani ya se me ya yukuni ya se yukuni de nananum ko hwehwemu ne hu se yukwo ware ko na ebe ye enti utimi ware odi ase no wode na mawo na emomode ne mawo no de ma wadeje emu afutuo ba ye ni crowdiem na yan metie se futuo ni ye awadeje mo futuo no bese wo mane ehoni hia pa miticha so na mo hwe miticha so ya ba opanyini kese pa na ase opanyini de bese se efa Tete Abakɔsɛm ebe mu nchiremu edi mu nchiremu de oso wuhu na hu sese wunchi nyira ebia no opanyini be kyerɛ miticha so na gusu hwem na meba opanyini da besese ena ye wona na ase yeti Abakɔsɛm wakyerema besi babia ekwo na fo ba ye ese wakasa besi babia obi ware a se yeje ware a ya na futuo bi eden ebam eye den na se futuo ne ebaaye opanyini be kasa na fe ye de bi ato ekotodwom we eye no kura se de minu ame ne wo kan de enti etu awade mu afutu sem ne se akura gima wo be fa ne ba ne bia ware de na ko ba bia no aka kire se wo ye ko bi nana enti mi tufu aka kire wo se wo de no ko no ntimi nkokrokro no se de me kofa no firi ha mu baaye ana se minya wo ba no me krokro no na one ne ntena somdue mu di a me mfa me ba no e ma firi se wo ye ko bi enana na wujitum se wo be krokro no wo be hwe ni ye woni ne batena asumdue mu a akura gima se ene watu ni tirinsa amaje wo kono asetena pa enam hia yakwo na fo na ma yetu awade mu fo akura gima ena ekofa akwo no firi ewira mu ba fie be ware no ne wo ye na ye de twrokonkron no sabre na twrokonkron ni ha edi ye nka twrokonkron wa asem ne ye kana nanom atetesem Mpanin asem na maniso na kwasumu asem a ye kan so de toto atete asem ho na de banne twrokonkron an nipa nyina ja na nanom achiridie na ye di asofo ne ne machira na otimu se ye yayira evi se awade kura mu afutuo no obi tu obi fo se kwantia imusu uhunu se obi asemu twam anfo ani hwem ena fei de etwa to se uhunu asemu ebehye wo be ma bufuo wo yire ho a betimi am wadi awu a aya ada ho me so ni nyina ya ko na fo ya na de bae bachokro dum kra oso se wo bema na se wo hwe na se bebe so bufuo na se asem bi asifie na se wo hwe se asem be so bufuo a wo ye bema de na se wo ye mesi akwo na fo afutuo ni se o pese yentufu wa ware semu a eyewo na afutu semu ewom se yese kwantia yemusuo yebeba ho de sem yebeba ba kire die ntre afutuo no ba kwantia yemusuo no ebio se wutwam no obi ni obi kontokwa na nya wasem enkogina ho nko ha wani hwem
Emien kɔfrɛ wo danseɛ. Asɛm no mfa ho nti obi asɛm utwam a nkodi adanse kurumu asɛm a na ani hɔ nkaka bi ɛna sɛ wote sɛ obi ne obi ko a enya wukuna aduane a woyɛ hɔ ɛmfo ani nkɔhwɛ asɛm a etwa mu no na de ɛtɔ so miɛnsa no afutusɛm wɔ mu nyinaa yɛtɔ yo na nanum de sika na ɛtɔ afutusɛm wɔ mu nyinaa de ɛtɔ so miɛnsa sɛ wuhu na de ɛbɛhyɛ wɔ bufu ɛbɛma wo yere hu nti wobɛkum nipa ɛyɛ ada home so ma de ɛnkyea sana watu hu anamo de ɛmpɛsɛm ka kyerɛ hɔ no enti abobɔade efiri bunu manye obewie kurom adwafo ɛhɔ no obeshi afokwasi ɔde fokwasi ɛnante ya kodu adanse akrokyerɛ hɔ ɛna fokwasi saayɛ na fokwasi sae no no obi sabobɔade sɛ de na memfa na waseɛ Ɔpanyin twa kakra ye na mafo de ase adanse akokare ho na wokan edi ne kase akrokyere ɛhɔ ɛna fokwasi di adanse enu koduru ye no wo sai no ɛna bobade bisa fokwasi sɛ ɛde na memfa na waseɛ papa wa ye me ni anamo a ne matue ɛno ase me de ɔmam sika me di ɛbɛsan wufura me ntoma ɛbɛtete Emo ma bodie bi abebodi bi afa me fokwasi dini bata ho. Edwafofo ya asefo, kontansefo, pramosofo, suadrofo, kokodefo. Oh, ya bibi abebodi bi adefo no besoso bi afiri kurom adwafo ho. Na wo ho ebire bi su na ese ye kɔ ho. Ni ekɔgye ho anu disem. Ema nipa nyina hunu sɛ de ekuro no ne nchichiri yem ne ho mpanin nsɛm sɛ de ɛyɛ kan ebi ana nipa bi wɔ hɔ a wɔ echinyefo ɛde ne bɛkɔ fi sɛ kwasi bosomtwe ɛyɛ leg bosomtwe na mo kan no kura no ne ho mpanin nsɛm wɔ hɔ enti amanse ɛhɔ no ɛhɔ na ko na fo firi enti kuro no a yɛfrɛ na adwafo no yɛkɔto fo kwasi wɔ mu no ɛhɔ na yɛ abusua ko na fo nyinaa piesie enti yɛka ko na piesie a yɛsi kuro mu adwafo ɛnɛ yɛpɛsi yɛde mo so ha efiri sɛ opiri ho tuusi amujaba ɛgya ntɛm ni kurom ni aboɔ so mumientu mirika ntra de ese yeka yɛde besi a ebere esem no asem yi nto aso obi ewo mu bia de ba mamu yɛda mase ɛyɛ Mystical show na mo hwɛ ɔpanyini da bi sɛ ameye ho ba bia mpanifo start etu din hwampo na start din to ase ɔde ko wie he efe wo kyerɛ ma besi ba bia ɛko na fo free ama wɔsa kyerɛ mu besi de ntia so be ma ware wo ba afutuo yɛ dai ewum hwampo na start sɛ afutuo no ne nyina ɔpanyini yɛ dai akyerɛm ne din de ɔpanyini da bi sɛsɛ ɔpanyini tawia so wɔ ɔpanyini tawia emse na de na no ɛya bawie wo bibika sɛbe na mpanifo senka ɔpanyini dwawie a na kan so ayɛ dai asa na so bia wo bibika bibia wo pɛsɛ wo kan na gye sɛ wo de tafra na ne kakra bi na kan de show na banewie yɛda ase bebree sɛ na nanso atimi akyerɛkyerɛ enema bi a agya yenso yennim na sɛ na yɛwasi akyerɛkyerɛ no agya yenso yehu de wo pa kyerɛ ni nyina agya yenso yɛde bi ɛbɛto yɛtirim na ɔkyena bi no yenso yɛde ho abakɔsɛm aka kyerɛ yɛmba yɛkyene yɛkyirimba nti yɛda nana ano ase bebree sɛ ɔno nso akyerɛkyerɛ nneɛma bi mu yɛda nase bebree Mystical show na mo hwɛ me ko break aba me ba me so me de manu disem ebeba na yede show na banewie yo opanyini di show no
anaasɛ ɔpanyin de ne kasa na bra yɛ but yɛbɛ ɔpanyin no ase de na kyerɛ ɛwɔ sɛ yɛgye nyansa kakra nanso yɛyɛ aka kasa kyerɛ sɛ nanso ɛwɔ sɛ ɔpanyin no yɛabɛn ne nko a die yɛpɛ nyansa bi de to ikotodwom na yɛde nante nti bɛbi wɔ hɔ yɛnte aseɛ bɛbi no bi mpanyin se bakwe de fatana ne fatana kono enfanta no kwankwan mi ase ɛna obi nsitro do matoa saa ba mi no ɔpanyin akyerɛ sɛ wo ho bibi ka sɛ yɛni hu bi kan de a na nka kyerɛ sɛ tete obi kan tete obi kyerɛ yɛ no na nka yɛnim de yɛyɛ wodi ase agyantem ne krom ni aboɔ so adeɛ bia wo pɛ sɛ wo yɛ ne ntɛm a papa ne yɛfrɛ ne ntɛm ofiri kokofu aboɔ so no ofiri obia ni ho ɔbɛfa toa na ɔbɛfa nsuo agu bonsuam na wudi gum na bonsua ne nyɛma enye tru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 
adwuma ayɛ wo ndi sɛ wo ba kwa awadeɛ no obɛka kyerɛ wo sɛ papa maso awade a me ko obi aba so obɛware me nti me besusu ho akyerɛ wo agye sɛ ukɔ abɔnten so no akɔgye umu ayɛ ana ebere ɔka kyerɛ wo na ɛsɛ ukɔ abusuapani hɔ ɛhɔ na abɛkɔ akɔgye wadwenkyerɛ nti adwenkyerɛ abusuapani de bɛma wɔ no ani turo do toa no de wɔ ka no korɛ ho asɛm enti na ade nsuo no gumu ɔsɛ yɛ turo do sɛ me yɛ tumpan hunu ɛna odi nsuo gumu enti sɛ obi sra wo ba wadeɛ na wutu ho ana mo akɔbɔ abusuapani sɛ amanneɛ sɛ obi aba so wɔ bɛgye wo ba na wadeɛ wo amane a wo de kɔ na yɛ turo do na saa turo do na yɛ no korɛ no ɛna toa no ka kyerɛ wo ɛnu nti na mpani de yɛ kasa sɛ obi nsi turo do matoa no korɛ onye obi na ka matoa odi nsuo kogumu na da hɔ kwa me da ase yo nti sɛ nsuo no busua obohu sɛ dede bi de kyerɛ yɛ tetata na tototo na ni turo do no na kɛsɛ toa na yɛ ma me sra wo mpani se toa yɛ ma boro so a etua no keka adeɛ bi a yɛtua no bi a yɛ ma buso a wotua no a ya na nimu sɛ ya hyɛ toa no ma no na wotua so etim efiri sɛ akokɔ betu kosua obehwane wɔde de hono no ɛwɔ ho a kyerɛ sɛ akokɔ kosua ɛna ubo kosua no wi abonsa hatadeɛ fitaa bi wɔ ho ɛnu akyi ubɛkɔ akɔto kosua duane fitaa ansa na wakɔto kɔkɔɔ na akokɔ ba no bɛda kosua no mu a akokɔ no saa kɔkɔɔ no no wo bedia na ɔtwemiensa da duonu da baako ɛyɛ 21 days no saa kɔkɔɔ no ewom na akokɔ ba no dia nti sɛ anhyɛseɛ ntɛm sɛ de akokɔ no tu kosua so onya na ho ɔdena obebutu so no obehwane no obefa kosua no bi na akokɔ ba no su wo mu enso na wɔmpae enye obi na pa akokɔ ba nyame nhihye yemu no wɔ sɛ aboa bi otu kosua bi a wɔto na brɛ so odi hwane no osiesie ni wɔ ne bere mu a eduru sɛ aboa korɔ hye kosua no mu no pia nyankopɔn na ne dwa kosua no mienu na bɔde na pie enti troro no korɛ kan sɛ toa no na yetumpan hunu toa na ɛka nye nipa toa kan ansa na nipa ɛbɛka medase na yeso dase na ka ebe baako bakwe ndi fatana na fatana kono ene so de nkyere bo ne wom ya kanse bakwe ya na bakwe din no ya pentendin ya kanse obi di bakwe ya pentendin yedina bibi na siye ene ye to ene ye wotete ne ya fatuo kosa anase ye kokon
na pani bakwen no de wono de bra ya kokko aba na nananom ko ba ya ni abiri etin kwankwa anuase ya num nsafuo no doka no ehona bakwen no ba no wo be kire mema asem sai mukọ ya no nso na mhwe ma na ne ase wo bakwen se wudiri bakwen no se efata wode a kaye kokko no na nka na eso me ekọ na kokko je oman enya nkwankwa anuase a ya kokko aba ye bepe bibi anom edi apata ya werehọ enye ho ena wo be kire mema asem se woni afra wo bakwen wo kohwe ma so wo putuo mu a wa nkɔhwe obi a so wɔ konmu enti na mpanin se bakwen ni fatana fatana kono fatana nkwankwa anu ase enu nti de okɔkɔ wo yɛ ɔhene kura no ankɔkɔ a woni ntam santam no na ye ye bakwen se ko wo pese ena mo kɔkɔ no me na me hwɛ akire ni ase ya bi o ɔhene okɔkɔ no si ekodi nkunim si edi nkuguo ye chesem ade ne ma ni bi na wonso ahwe ma so ye ba ye brewu bi timpani se bakwen ni fatana kono nyankwankwa mi ase me da ase nana da bisa sakasa ele jumane ni besi ase miti chaso na ohwe se yo fa de bituma ni se o subscribe na wa like video wi na efe wa share ama wiase afana onafofo na obusafo amo be biara nsae den aka video bi bone say share with your family and friends, tell a friend to tell a friend. So Mpanin the business Atena Ase na Mpanin Atena Ase de ene Tete Abakɔsɛm ebe mu nkyeremu edi mu nkyeremu ene Abakɔsɛm wonte bi hu pompoeda ene Mpanin be kyerɛkyerɛ we aye episode 1 hwemanim me de episode 2 no be bro enti biara me da ase